etiefo masaya babiem me hyemo da sene mea mene ya poma mesi mi po me homra ne se okofo poma chichiku edi opon no emu odu ti opon bia so ani eden bisu nyankopon obo ade okrefra du nyankopon twedi ampo no obi ye wakese so wo ya sante meyin wa ye frɛ no wo brempom na obi aye adwuma no abrɛ wo kɔgye na home no ye se wapom nti wo ponye edin ketwa emu odu pa so wo de wo ponye ntoto wo ho ase na program no asante etiase asante enyirai enwi enko baabia asante tiase se yedi asante amamre ene amane so a ebi hu se asante amane ene amamre ya ade emu oduru pa echia etiefo nyina me behia ase a kyerɛ ene abedinto se de edin ehu esihia edinto eye bra be ma no obehia na yafa efuru ana yanyinsen na onyankopɔ aya adom no wahye na somdwiem owo akwada mfofora adano a wawo no ye frɛ no adakwa eye kakra ne ya frɛ no abofra na edin to no de de ba ye nyina na niema eka ho ene ne bibia di no ayekan na kane no oba wo a okuta akwala no a ebi a no obono ho ebi kura no ota na chi na okurukura ne nsa na bema bi a na efre ne chenche ena na yere nyem no se kwan a mefa so a me ba beturu me yiri beturu me ba won tenhwe kwa mefa so to onam wire mu a na okoturu dua no na nka de amire wo waye ne ho no oburo ye no ne mu aye faka kama te se toma eno na obebo body sie se na yere wo a obemo ode eturu ne ba enti oba no wo ye no kane so na awotwe yeso oba no wodata na em na awotwe na ikofire ne tan dano ne be ma ndi akwara ni din ekọ enti bira wode no ekọ na sa abna na wo ya oburo ye no ne ka ho wode ko ne bedin to no ye to a ne nyina so wani ansana ye di akwara ni din be ma no we boni din de kire o man ni nipa ye hia ho nyina papa no se ne ba no wode sei asomesi ana wo bentene ene wode ne yeto no na ye di nsuo ene nsa ejina ho na nanu amamre mu no ade a ye hia pa ne nokore wo nipa se wo benyina che se wo bobra ne beyeye se wo wade ne beyeye se wo de abusuam na abusuan ne begina ne gina nokore so wuti kurom ne kuro ne begina ne gina nokore so enti ade a ye de ekanche ka akola anan ne se we eyensuo asasi so a wabe ensem pii na wo behia na de wo behuno no se yensuo a ka se eyensuo ensesa no iwia de aka akola anan no amana no mawie no ne yehwie ensa ne yaboni dina ye de ma no no asasi so a wabe wo behia ne ma bibre ensem de enwono de ede nanso de obehunu bia no ma nokure na edi yensa ase eyensa nkodawa no se yensuo se de ono no kane no wi eyensa
na yɛde ama akwalaa no ansana akyɛdeɛ bi a ɛwɔ hɔ no yɛde ama no na bɛrima kyɛnkyɛn eyi saa kyɛnkyɛn abena no wɔde maa na yere sɛ gye na wode aturu me ba no kyɛnkyɛn ayɛ ade o ade ɔde abrɛ na yere enturuma enturuma ɛna abɛyɛ ntoma yɛ ne yɛfrɛ no ntoma ɛyɛ enturuma na sika koraa nso no ne dine wɔ hɔ sika nananom sɛ wusia na aka sɛ wode tuatua wo nsa no yɛyɛ no basabasa yɛ nneɛma a ɛmfra a ɛntumi nka hɔ ɛbɛhye ɛbɛsa wɔ abra w'ani ne wo ho so na ebom sɛ wode sie yie di a na aka sɛ wo bɛto wo badin a nneɛma a ɛyɛ sɛ ɔde bani akwalaa no kane yasantema yim ne yɛni ataadeɛ na yɛ ntoma ya enti ntoma a yɛde ma maame no sɛ ɔmfa nturu akwalaa no ne yɛfrɛ no funuma nturuma akwalaa no funuma no a ɛnya nteeɛ no ɛno na wode bɛkyekyere akwalaa no so wɔda wo nsa so koraa te ne yɛfrɛ no ɛbaayɛ ne yɛfrɛ no funuma toma na wobɛma no kɔɔmuadeɛ na wama no asomuadeɛ na wama no ahweneɛ a ɛyɛ tɔma na wama no nkaba a yɛde toto yɛn nsa abakɔɔ no ansa na wama no petia no deɛ yɛde hɛ yɛn nsa ɛma no ansa na sɛ bɛba sɛ nkun bi kane no ɛyɛ korɔbɔ nuhwam na wode aka ho ɛde ama akwalaa no maame no so a wɔbɛtete ba no no ɔno nso wɔbɛturu ne ba no ɛni nti wɔn nso wɔbɛma no ntoma nturuma no ɔbaa ne deɛ a wɔde bɛma no ɛneɛ sɛ wɔn nsa so na sɛ mmiɛnsa o ɛnan oduduo bi a wɔde bɛma no no ɛyɛ wo bɛrima no ɛne duku a wɔde bɛkyikyiri ne tiri na ne mpaboa no ɛyɛ asɛdeɛ a ɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ a ɛyɛ sɛ wɔkɔto wo bɛdina wɔde ma no ɛno akyi no akwalaa no ne dire no afei ne yɛbɛhɛ aseɛ ɛde asere no na nipa a wɔde akwalaa no too no so no ebi a otumi ma ne sika ɛde bɔ ne dwetiri sɛ yɛde wato me enti ne dwetiri enie anaasɛ petia na wɔde ahɛ ne nsa sɛ yɛde wato me be petia enie na wɔde ama akwalaa no na akyire yi a akwasi buroni baayi ɛna yɛbenya ataadeɛ ne sɛ ntoma deɛ ifira wo etimi pagu wodi mirika kora na apa na ataadeɛ ne deɛ yapam ɛna wode awura ti wodi awura no so ɔbɛhwe ase o so ɔbɛtu mirika o so ɔbɛyɛ dɛyɛ o ɛtare o ɛno ne yɛse ataadeɛ wɔhyɛ ataadeɛ ti akwalaa no ɛnɛ na akɔyɛ ntaadeɛ na yɛde ma akwalaa no ɔyɛ bɛrima a wobɛtumi ama no asante ntoma a yɛfrɛ no nwentema na kane no ne yɛfrɛ no adwunasa sɛ wo mu nwono no yɛdi adwune wɔ adwunasa ɛna na yɛayɛ ne kente na yɛ adwunasa bɛrima ne deɛ no na wama no petia aka ho wɔno nso so no sɛdeɛ wode ne too no wɔn nso wɔtumi bɔ no dwetiri sɛ sika ɛde bɔ no dwetiri anaa petia nso so ɛde bɔ no dwetiri na ne bɛrima bɛtumi ama ne ntaadeɛ deɛ yɛde hyɛ yaseɛ no kane no ne dante no na ɛwɔ hɔ a yɛfrɛ ne danta na akyire no a
eno de wo hya wadagya so na ho na emu woto ne wo yi ni nyina de egu ho no wachechire ne dante enti neyi a ye pam no a ye di wura no empanimfo to ne dire se pietu chese wo pia auto pia ma ne fa woto na ti no de eye pietu eno ne ya ye ne nika ne ade ne nika no kra so mpoye asante kasa abrofo baaye no wo mo de tra ene baaye na asantefo ye mpanimfo no so frɛ no trasasa na saa trasasa yi wusika no no so wuntimi mpam bi enhye dise bi ewunya be se yaade miensa ana yaade mienu ne femu so na ekire no a nika no baaye no ene de obetimi de yaade ba akokora apam na de wo pam no so nye wo bo kese se trasasa no yesu we de enika kese enu ni nika abeye asante kase ya emema enika efre ni nika na bi bechirem ame hu se odoma nko agba ade no ma bibia edin no a wode maaye no bibia na ano no ewo ho enti obi a wotua bibia no bia no ye frɛ no bohen eye din kese a sa wonti akonwa so a sa edin no wontimi mfa bi nto ho wontimi me ye mfrɛ wo saa na wontimi mfrɛ wo bia so a wonti akonwa so saa ye ka wo hena ya de ban ana bibi wo na ye twa di nyina hia no ade a ye di ehina no enu ni hina no wo hene eno no wontimi mfa ba bia nkowura saa ade na ya di hu no je se wo fa wo hene no so wo hini ma wo kwan a watimi ewuram na hema hene wo wi sebi se wote se kwan efiri hinada e na wo ba heman abeye bibi se wo beye ade bi wo kuro no se kane na asofo bi timi kwese ye kwakanya mesem ana obi se be kwa pass ase kura ato ana me kope bibi agoro bi kura na ndi kokuru mu ha wa nkosi na hema hene so a ma na hini ne kwan ya ma wo a wontimi nkoho wontimi nkokuru no wote se de anya da wontimi nkokuru no enti wono ne hini kuru na ye frɛ no ohene kope hema hene no obia ni twaka ewo kuru no so wosi ni nkonya sofo bi a moye da ya da no kra mo beda no wontimi mu mfa no ho emma kuru no wa bra hema hene ma wo kwan ete se bi yeti asante mayi mu wotimfo asante sante mayi nyina wura eno no enu hini sante mayi ya no enti sa wo fra aburochiro hima wo mampanyiri bio wo biada wo ba asante mayi ne wa mesi wotimfo asante hene so a wontimi ma sante mayi mu meye hwe wonoa na ne man no eno wasisi na ehemfo dibia to ha no sa na ehemfo bi kura beye bibi wo asante mem wo kura wono ani kuro mu ho a wote no kura no ya dibia esombo a wa amu otimfo asante hina mane a me na hini no a wontumi nyi fa ne penye enti ka so wo hina wono no kura we ehinini asante ehinini ono ni wotimfo asante hene ubie ntimi nsan no enti dire wo hene no ye dinkese a onyankopon a wo bo ade no wode ma ehemfo emu odu obie ni wa ye frɛ no wo hene wa abra wonte akonya so se hema hene ewo akura aketo bi wo ho na wasi wodi obi si ano a ye frɛ no wodi kuru
kuro no na wode na wonye hene eye heman hene ne hoye ne dia na wonde wodi kuro no so keke bibia si age so bebo heman hene ama wuntimi mfiti preko anse me na mete he ntimi ye de me pe wuntimi nye wodi kuro no so kuro aketo ade wodi so na wa bebo wo hene so ama enti hene ye edin a emu odu pa na nanu nyomfo edin no emu odu na yewo ohen emma asante o ne ba wo ho ya wo nsoso no wonu oda emma na no ne santema yi nyina so wonu oda no se sante hini ni ho kra no a ono nso wo ho o hwe akire bi ye ka kra wono no ne ba ne sante hini ma ne ba ene sante hini wono na ye frɛ no nana asante hima fi se me bituwe me ye nana me ba eba frɛ me na ena onyankopɔn bɔ ade no wo ba de ena ne be ma de eja nti no se we na wo ba be ja ne na ne neja wo de no ho akobata na yire no ma ye honam ba ko wo ba ye na be ma ye eja ti kane ne ne ye wo eja pani eja kuma na ebu ni asua be ye ni nya bi te ho ye no wo fa ne wo fa ase na wo ba de wo ye nana nti wo ba bia wo kona nim kakra bia wo bi huru se ni fie e kona nim kakra wo fra ne nana se me maame wo betimi awo de wo me nti me maame no mama ne dade ne de nana prempe de sekan ena de baaye eye borofo aborofo re kan mama mami daddy ena ye binya ne ha papa eno aborofo ne kasa ne ye de ne ye eja ene na ena ne ye de wo ye meyi so kanona da wo hene ye nante chiam kane no obi ko hwihwihwi ya frɛ no so wo ko chiam sa wo be ko wo hene anim akokasa wontimi nante chiam na wo nko wo hene anim enu nti ne yebo wo bi si ne ho se ye ka na mamre mu aye se wo hene ne yire no wono na wo be ko no ho no wa chia akọ wo hene nanim enti a chia gaade be ko wo hene wono na ebe chia ama wo na na chia me enie no le chia me ya sante kase bi a wo nante pe kan se wo chia ti de wo chia akwa ama wo ye chia me no wo chia ama me na chia me ni wono chia mo bi a o pe so ko na eni enti kane no wodi bibia ko wo hene anim a chia me na wo kwesi ne so ene ne ya toto ne me bi egu wo an kwesi chia me so a wo hene ti ho sei kura wontime nkasa nkire no bisu bisi chia me so na wakoka nti ya sante no ye bibia wo de enti a ye tu wudi na ye wo kontire ye wo akwam na ye wo jase ene ye wo adonten wo mu nyina wo hene no ye wo ni bonkum ene ni nifa eno de ye ade ye da wo biye ni so na kontire de ma ne baaye no titibiri mu no abakose bisi se na wo hene bi ene tiri mu oden enti niema no wo ye bia na anu oden ti wo de mraje ba se enkokora ne mrewa ye wo kuro mu aye ni afire ni nyina ye nyi emfiri ho bia nyi na brewa na kokora emfiri ho amanfo nyina di so na abrante ba ko no de wo de na brewa kusie kwaye no ye bofo
ti wodi abrewa ne kosie ya na wono de wa nyina mfiri wiase ate asefo asase iso anadwo so wo kwa anadwo ha na akwa me na bia na tan ho anopa no wabesi ti saa baate no ne efre ne berema ye kan se wo ye bema enti ekoba ase wo hene ne se mi pese mu si dan na sensen so a enkafo saa bre so ye di nua ne si dan ye kobu nua ne apaapai ena ye gina awo ne tie de atare e de ayedan wo so wo mu si dan a enkafo na be sensen so se mo ntumi anye de a na mo de mutiri beto na ye eyi yokora ti abranti yi ko ne nana no ena ko bo na mane se ne de mra ye hene wode ma ye di o wo se ye nsi da sense soro wa bra enkafo wo so na se nye de kane nu ye si dan a de na ye ka se foundation ye se ye ke kare da no wo mu di nu ye sisi se de ye nu ya de ahoma na ye hu da ne kese de ye be ye no wo se wo kwa na wo frɛ mu na mu hia na wo asere ne se na edan ne de ye besi na kekare maye ni yehunu se de edan no usi pɛ no na yensi anti ye bai ti wo hene no sa frɛ wo mu na wo de to wo mu animu pɛ ɛna abrante esi nana wakase yensi da ma wo de ye besi na dan de ye ti wo ye si dan ya ye kekare hunu ne kese se de usi pɛ no ti na wada roma kekare da no maye na yehunu se de usi pɛ no na yensi ma wo hini yitena ha ka chi mu se mo mpagya mu na eda foforo wa amfa sa asem na ababi enti wo mu ya na wo sa ka chi mu se wo mu nkos ewiram nkɔkyere wo se gwa ni mu no so ye mfa se ka ntwa no ye nya no hwe ne ye mfa ne mra enti wo mu koye no me ni nyina ate ye hu gu wuram ye konya wo se gwa kase ye bi ne ye kyere ro baaye wo bedru fie na ansa na wo kyerɛ se bu nwa no n'anim no so wo dwa se bu anim no so ɛne nipa a yɛtotɔ mu dɔɔso se bu a mo kɔ kyerɛ anim no so abedwa no anim no so wo mu dwa wie na wo se wo pɛsɛ ne ho yeku te sɛ se bɔ nti ne nwoma no wo bɛ hyɛ fa te saa fa hɛ no nwoma no na wo de bɛ hyɛ ɛna na manfo bu dwa ɛna mpa wo de se bɔ nwoma yi hyɛɛ na obi sa ne mpanimfo sɛ me ho ayi hu wo su sese de na wo ho ayi hu pa fe de wo hyɛ mra na wo hyɛ ye gore ma wo sa ye fra no pa kopum anwumre eduru sɛ wo bɛ kwa akoda ɛna wo woro nwoma yi a kye ne wedie no yesumu ana na wedie na etete yesumu ana na wedie tete asɛm na abe nti abrante edi aduane kwa ma na na no se na de asema bro de na na akɔfa abani wo de se bɔ mo maahe ye woro ne nam nyina etete kem no wo bɔ bana no se ko enye de me kyerɛ wo kwane a mo bitimi awo ti wo diwia na na no kɔ no so wo de wo kwa sɛ saa bre nyina wo gyina mu nipa wɔ hɔ enti ko kachire ne se kromu no man ko dan na obia nkonsu no behwire mu na naso afidi ye ne sa konsu ye behwire gu na naso a enwome ya ye bete yesu mu na aworo wo so de pa mu no se na wo sa abranti nyansa be pa ne wo tiri mu ade me wi a wa ya akire mi emu odu ehine na wunyansa no se na wada wo mo wo ka so obi anyi na berewa na kokora mfiri asase so me de me na nakosie na wono ne bibia sinam ko bona mane a na wa mama dwen kesie na me de aba ko fa wona na bra to ko fa wala na baaye no eno wo se aberewa de obetena ahemfie he ya na wo so wo ye berema wo wa akukuduru
Enti wo no ye befre wo kure yi ti ehene eno ni kunti hene na no na da ya sante mai mu se ye ka asama na koduru ba bia ye se ye kobi sabrewa she said wo hire de ne tena na hinsie wo ka asem bia na kire na adwena no akobi sa no wa no adwene na aka asante mai ye kobi sabrewa ye kobi sabrewa ama ne nana no so be ye kunti hene nti kunti hene no wode hiye ne edi ne sie wo ye ho kra no obobode a itimi si ne kunti yo etiefo me sa pagya me mu na me so ma ko bi sa abrewa ne dasene wo bete me nka efre me ya poma okufo poma chichiku me no me de sa wo de me a na wo de asem na wo hia me so a wo se santeman ye hia na nya ne bone so asante amamre ne amanne a eso ya kata no wo hia me a bibie so e de akyerem pagya me mu